Amebaha no mwana mebaha se mampani o. Ma ha se bia o. We kwofo de ato aba ma menti. Ma me nkwahwe wo mo. Da bi mabaha se mampani. Enti dia wose bi ye bia mehwa se meye dia mamo na ka ba abato ho nkwa na se mehwe ma abato a moto ma me so. Na mabaha no mo de aka memba. Ezan se mo fra mantefo mo nto aba ma me nto aba ma me kina. MPP amanyo ko mo fra afo mu nim nyai. Munnim ya baako se timi ba ha na ya mampani a mi die na mo nso mo ya Ghana fo ati ena me ba ha na sasem we nam so ema pani a wono ena da safo ya to ne di Believers House of Worship International Reverend Abraham Lamte edi ababe tu joye wo kyerem se na nado dan kwa kufu ado na nse oto ayampia tototo na we di abroso kra enti won hwe ne ka say ye pa papa yi atwa ne nsem so Reverend Abraham Lamte echeche ne nsem no se na nado dan kwa kufu ado nkofo kwa huyahia mu antre na kwa na kwachechewa mu wura akoka chom se ke ye hwa abato so aka ka mo de aka memma ha said ye benti ada na nado dan kwa kufu ado no wo bu so woni abadaya na ye we yu se mampani a wo se wunya abadaya nya yam hihie de ma omanfo enti so asem enti se pie fru wanu mba de na chesa ampa ayam hihie de ne na bomusa hu se ehwim abadaya ne na abomusa ho enu nti se sa na etia na nado dan kwa kufu ado ma Ghana fo hu esensensem keka bi se di adoso enanu ada ukogina ukotena TV so ka se onkonkwa ye ehon so voter region fu ahemfu bi na eka se mahama breso mu bie suku bi wo honomo na mama mba ya mu ba ye de mbe na nadu hwe nipa nanim ohen no anim eka che oni ane se hwe na ha no onkonkwa ye na no so ya voter region fu ahemfu ni bia enti kwa ye se voter region for dia udi wa manim bedwetwuru form sa dia na enya dia se esefata Reverend Abraham Lamte etwa ne nsem so no agba mane echem se Ghana fu eto abade ma na nado dan kwa kufu ado no nyame anim ni ya nto aba na amane se wombra mekeka abotensem ene ayam tuo nsem kire Ghana fu na ebom ya to ma ne se wombra mbe ya adwuma so ya kwa huyahia mu a ombo ayen na se babuwa ya na obagi kasanse mwe beto ayampia dia na ani hwe he ehwe de ehwe ne kurakura modi tudwa ya no oba mane echem se His Excellency Nanado Dankwa Kufuado ya kanse mbi se wanya hwia ma wase enkobo de krono nka ho kwa wonsa pan na du nsadu ana de kwagina wase so wan fa hwia nko na hwia sa ne banche egu asa akwosesa de be wofuo timtimtim adi said ye benti ti se Nanado anya hwe anka che framantemfo na omutua tax nso a won certain long hands kabonu waje omutua tax ya ha no waje levy voter region for ntua bi Nanado kono kobusa GRA fo se ye tuatua to wo krom ha framantemfo no wo mo de hwim aduro se mo ba mu ana physical no matua aduro bi nim tigare bi nim ayi no gokpo bi nim ane de yete no physical no mate wokoto pio takura tax da so na waje no de waje wahenham aye kukutako na waje tax no na se wakwa hunyahia mu na se bra na becheche ne wura so abeto sa yampia we ente se dia ene na Nanado Dankwa Kufuado empa framantem ne Ghana fo nyina chaw se ensem no kan ye no wantumu nchi. With all humility, Your Excellency, all those affected by the voter spillage are Ghanaians who pay taxes, and they are all part of the debt that Ghana owns. It's not about who voted for you. So from 2020, you still remember that they didn't vote for you, but you have been taking taxes from 2020. You couldn't let go after still being the president. You still have to say it, pay back, still. This is enough statement for the people to even know that whatever you bring is not what you should have brought. They did not open the voter Dakoso Modram. Whoever gave the instruction was put there by you. So definitely you might have been consulted. Oh, somebody will say, but they were in. Nipa wuti nkai wano anaya penia wano anada asafo ya tu ni di Believers House of Worship International Reverend Abraham Lamte ni kura mwadi tujwa
ya na wo chire mu ba ma ne senyame anim nukura nso ni o Ghana fo ye pemoto ododo ye betna ye to so santi enti akoso bodam ne enkonkosi da be no benya ho ensano akaso akoso bodam ye bie kura do enkonkotwi mfa nkofo so enti wo se de asie no enya asem a wo se ye krokro ho te se akwada wayi dompe akokwa na masha ne nsem beko ne wate ho kakra ne maami aye akokwa nkan wei wani hwan wo munya ne ten no wo mumpe ade no so ano na yetimi anhwe se ade hye tete mpatam so oho badwo wo mu kakra. Thousands of people have been rendered homeless when we don't have war in Ghana. Thousands of people. Go back and check the videos. Houses submerged. Story buildings, you only have the first floor remaining. People migrating on canoes and they are passing, seeing the roof of the building they used to live in. And it is not declared a national disaster. Nipa wuti ninkai aye sofua wano another Believers House of Worship International Reverend Abraham Lamte. Ye toa ensam no so. Ahenkan 93.3 FM Jumakuo no akasa tia ne ye bia asojafo adan na di ewo nsamtwani ba ko so ewo achemda asamtwani ne di ne djuma ewo achemansa FM. Na de ntama Ahenkan FM ekasa tia asrafo no ana ne ya ekoso no ene se endo ada ya wada ana oda kro duamianum sei custom for eba town one ba krom some ba be operation acheche kasa enkuta document enya registered ewa abema wo munim am pempi odane ni potem ye fene se Togo case no custom for ne ba so mbe cheche enti na operation no ekoso miamia wodo bebre joint bebre ewa odane ni potem na na ba ko so ekoso ewa crossing o kwa achimso duro no na saa bia no na operation bi ekoso na eno na samtwani anu aka adwami atwira gba mane e kire se enti andura no na otinimoto so a oko program bi na otinimoto so oko no du crossing on mo na no hu se edom bia bochenku ewo post office na nimo no mo pe enti atwetwe na so kakra ensamtwofo nso de yenyawu bibi san pe ye bebo apin akohwa de kro ebia na ehiampo se be konframem enti yensamtwoni a meka na seminidi edi Nicholas Moka ono na hosti morning show ewa Achemansa FM ento hu ni sano ho apa na ogina parking moto ana yeso kwakohwe die enti a edom abochenku sano na ose ho na putupu na no hu se asrafo makomaku enum achi nipa ba ku bi ebono ase wo mu twentwam no wo mu bono tiatia no ne de akaka ho ye nim se dia asrafo chi obi omo ye no sa pepe ento ono na na oye so ontwe ne fon na ontwa bi amadane adanside de ntia sojafo no ebu nipa no se bia nipa na ayemfom so ana sojafo na ayemfom so a video no ono ma adane adanse ento otwe fon na o video na ho na osi sojafo no ba ko ehu no ena womo etuba no so dane ebro no ba ne so enom betre no de omo sakeka no trentram no ansi onom enom sa twe na setre de kowura womo kam kotwere enom tuiti pa ede womo ede ne ko womo barracks asojafo a na edi sa adwuma womo free Achase Jungle Warfare Training School achima chaza asrafo ni bia tom de ne shekam tipa de nsamtwani ni kodu womo barracks ewo Achase nano na oche se omukoy emomu penfo kototo na no emomu genefon resete so pepa bibia wo so bia esa genefon ba ko ekohu nneoma bi no na ye documentary bi a oya fo bi ho ena ma wo mu gina so ka se da bi yemfa no ko police fo akate enti asafo peni na omode asemi ko dan no ema ne boys bi asafo bi san tam nzamtwani ehye kam tipa achimodan enu asem na miken Togo kazo operation ti womo tam ni tipa eko Achimoda district police office na wom kodu ono no nso enom tototo na no a enom yese anse no mbegyae no ana ombe beli no wom di sikabotin 5000 Ghana cedis 550 million ebeto so se embrem no se obi koye bibi na se opese obeli na wunipa na obebeli no yema ye de sika nto so amase ye hwe no ana ye hianenza se yansa nkana wo sa nipa no beba be tieska no ama aban enti sikom de to nsamtwani no so Nicholas Moka Achemansa madwumani no
wɔn de 5,000 Ghana cedis 50 million ɛna ɛto so ansa na wɔn mu beli no ɛndura na ɛno na asɛm wei sɛdeɛ kɔbae nyinaa nam so ama management Ahenkan 93.3 FM ya mete so kasa ya management no akasa tia ne ye ya ɛkɔ so a sɛdeɛ asrafo no trontrom nsɛm training no Nicholas Moka Achimansa morning show host yi sɛdeɛ mu trontrom no ɛde ɔmo sakeka no twe na se trɛ dede kɔ wura kam kɔ office sɛde na tente ɔchin Jesus Christ kɔ na sɛ ndi anya ne sa enso sɛdeɛ ɔmo tete Nicholas Pandra no yes wani enso ɔka na enya asɛm ketwa ɛno ɛna Ahenkan FM management ɛkasa tia ne ya ɛkɔ so wɔn akrata babɔnten ɛna ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ amane a mebo ya ɛndu asɛm ya na wɔn kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so no ɛna wɔn so ɛkasa ɛtia na ɔse akɔyɛ sɛ mpempi ɛyɛ sɛ yɛpɛsɛ yɛ kansɛm twɔfoɔ kasa boa hyɛ ase yɛ sɛ yɛbɛtutu ahyɛ nsɛm twɔfoɔ so obi ti studio ni abɔwura obi yɛ n'adwuma ni abɔwura ase yɛmpɛsɛ yɛbɛma kwan ama sɛm twɔfoɔ ayɛ wɔn adwuma sɛdeɛ sɛfata ɛnso ɔman mu yehu ade bia enya Ghana mrama ekwan sɛ yetumi kan wasɛm a yendi obi atem sɛ no kura nko ade a na wakan sɛ de ade ne tie pepepepepepepep ɛno nti na abɛte obi tumi kɔ pie kwanfo bi so ɔmfrɛ pani bia but ɔbɛka wasɛm esan sa ade ntia ekwan ne nyɛ enya no so Ghana kwan nipa etua tax ene edi so atranji ento tumi kan wasɛm abribia ne bribia ɔnka obia onkodi obi atem otumi kan wasɛm pepepe enti mra na ma kwan wɔ saade no pa ɛno na Ahenkan management letter ababonte no ɛkyɛ sɛ akwase saa ahofama saa anieden saa ɔdɔ yɛ ansɛmtwɔfo wɔ wɔse yɛde yɛ adwuma no yɛ trontrom wɔ mo amanyɔfo teatea yɛn bambo dwuma ko teatram yɛn ɛne nneɛma awdo bebre ɛkeka ka ho na no ɛna krataa mu wɔ mo srɛ sɛ asɔyɛ hwɛ Ghana amanebɔnsɛm so Ministry of Information National Media Commission Ghana Journalists Association ene kokwa udro bi eka bi wom se enmanim ya de achiase asrafo ne de ye Achimansa FM morning show host Nicholas Moka no wom ntu om nan ensi so na om tintim morete so de mu twa teche na asem wom fichi omani emo omani ndi akire papa na nsem dwadima no enya wudi adwuma. Journalism is not a crime. Wom san to aso kratai mu Ahenkan FM kratai esa kyerɛ wɔn bompa yɛsrɛ sɛ asɔyɛ hwaban bonsam so ɛne Customs Division of Ghana wɔn mmɔmɔden sɛ wɔn bɛma independent investigation na sɛ wɔn ankasa ɛnyɛ asɛm no mu hwehwɛmu doko ehu adekorɔpɔten yɛ akɔfa saa nnwuma wɔ nyinaa bae ano mu ndi asɛm n'akyi na pɛlepɛle yɛ ɛnyɛ adwuma ɛnokora no ɛna wɔn de medase ɛtae toɔ krata eba bontin free Ahenkan FM nipa ne nsahyaseɛ ɛyɛ obuoba ofori amanfo ye deputy manager in charge of administration and account Ahenkan FM ti ono obuoba ɛna ne nsahye krata yase a aba bontin kasa tia sɛdeɛ endura ayi Togo Cars operational custom 4 year wɔm de soldier 4 ba ya nam so ma wɔm kɔbo Ahenkan FM ayi Achimansa FM morning show host Nicholas Moka no and Ahenkan management radio station no akasa tia ne ye ya ekoso no Yankwa yanim ewo enumre no nsia Akan Kasiebo no emwe Abusia yakwa yanimu ana yakwa achem manso na manso ayakro no enya ahogonso esan se arahosam asi yakasa posifo ache Mami a wanya mfie no aduonum nso 57 years. Mami penny pa oba penny. Nidi ade akua kesiwa. Akua kesiwa ena meka no ho asem one ne baba mu wa wono so wanya mfie no aduonum nsia 26 years. Emmanuel Aboaje eni ase agya wajo wo aka bom atu aburu obi. Ema ye ka se kra na Papa wanya mfie aduonum nsia wato nanan ho ewonse do wo ma nsusu ahenhama ntuangu papa su ambro no na ga 57 de ahoade bempa na wo ma mi do mpem yanti obetimi ahenhama ene ne baka bomu abu nipa ma nipa no ato nanan mo ewonse do
na amane boy ba kire se bia ya asem ni si ye no eye bepo so kuro bi a ewo achemman so ena sawre husemi esi ye na awia be no mienu ni mu ena bidiri brada yi ekwaso achese edi awrehusem aba tu kopiem ewo manso ne mpata mu dia awrehusemi esi ma polisifu akwochema mi ene ne bai akwatwuru wo kukum ya investigate han egusu ya ekoso se eye die ben se papa no ena akwawia maami ne bai nam se won masi o matade hata papa ne esi hata ene wakwakoyi se die ban sempote na kwabai se papa no de wo ka ena papa na ntua ene wo de ba force akwaji sika no akobo na akunu aka ho ana asam no ankasa de yebekwa homa no so na afi yakwaji mu nkyeremu na ya hunu de etue mu ankasa sansasem we de mu ohu emu awrem papa emu awrem enti yankwa homa no so na ya ne owura ye wanya ne ba bi koi owura kwam ya nya mfie no aduonum nsia ya kasa wato danan mo wonse adu ni nua ba akuaje wa ne no antwetwe nkomo embisa no se etan ene den ena ekro na yankwa akua otemenka maju o yana apomboko nyame adom asem no asie no aya asechira pa ne sen boye nchiremu asechira ni se ya wada ne bodu mi tu okroko no ena nana kwai pampu akwa no so okofi akoyi ne bag api found to koyi bag no ko na bag no wa yesi ena nsio ta ne den enim nsio otine mu ta ne den enim ena pampu akwa ne den to magubo nsio no ena odi pepa ho me ma mi nia ne ta de nti na odi to magu na bo nsio ma pepa ho ti o te ni nsi ena one ne betu brok no ena mu ku no oba ne ma me ne kula bankuta no akola ne su kura ayi ya kan say koja ana mo de bobo no kwa mbo akwa no so ayo operation busumi fiani se omutifie baako kwa mbo akwa no ana nsu ato na kiremu yie na yente ase yie kwa mbo akwa no ne da wo so wonte ho waje ne plot wo domi abla awo te ho na oba ne yete de bag baako e wo domi e ho no plot ne so no atete and we all to every year no jane bag wo and to koyi ne bag na firi wo no de abesi akọ ne plot so to koyi bag na hu aye fi no and odi nto magubo nsuo no ma odi pepa obobo ni ku no chese omunsuo omame ne ba no omunsuo na papa ne de eka ne sento magubo pepa ne bag ho asem ni nyina anie ba cha aba enti kwamba omude aka ne se bankuta no ne kokoja no omude bro no na so omuye ne sen ankasa omude bro no be akola ne kan ti bodan ade ne ti bodan bo no setro e no wie na mo twi akola ne sa atam ko be ayi no kokoja na mo di ti ne mu e na ne ma me no so de ayi no bro no ma de ta no enti na konta ba akokula no da ya wo sole ya obehwe obere sa de dade na eti no ono kura na eti ko ma buna keka na eti na eti nyina bia ye wia tu dia na ntu no obi ani fie ho no obi ani fie ni fa mienu pele to ho na papa no yare bi dada wonyale okoyi operation kure mu ode kure nyame ada roma wewu okoyi operation mienu wewu to wonyale dada wa no kura Monday no akona kuma akọdọ dia na bulo ebnada no yale bia ni ne so na opa unia be ma no ne maame ne ba ne wasem kese bi da ho bi a o makasa kasa bi atwamu asem da so da ho bata bia no omunya fine wate bibisa so bi o ne omunya fine wana omun kasa wana omun yesi afọ nyina nkasa ni nia ne kura na wa bokum ne ba no ko ne yaka asien kwala nkete kura no mo yaka enti se apostle asesen mo son kwa remand 2 weeks every wa me asamba court
Enti wa mache maame na wanya mfie aduonum so ne so aka oba ne ba no ho. Mo mi onu nyina ne dem. Na abrantia na nkasa ne bra wa ogbo wo krom ho tesen. But abrantia dia he. Abrantia no ode ima no aboaje no. Aboaje no. Mi nkuan no no monye papa na kokro no no ogbo. Onu mu yi o ta bokro no. Tisen Subaya no. Ena o maame ne nso Maame ne de onyan kasa, oni suba ba ko bo. Oni suba. Omadi kan aye bibi wo kuro ho pen. Apart from nua ba ma di omadi kan ye pre bi wo kuro ho pen. Omo no mo fa kwa ko ku wo fo mu kwa de dade bro wo. Omo no mo fa kwa fu e ko bro wo. Asam na ahomete nti sese no abusua ne dia na mo hwehwe. Abusua ne sese no ya hwe a police fo ne ayi fo no lawyer no am to 2 weeks am to yam lenti ya kwa ne be hu ne eko unua ba man sese na mu ni we ada KCM government hospital we dia mo nko se enkamfra besi wa kire bia nso no ya no mabo ya humem yo ya mo bate enti abusua awrahosam a asie ewo achemu manso eno no nipa ene ne twetwe nkomo yi owura kwa mepo akwa ya wanya mfie no aduonum ensia wato nanan mo wonse do nkofo bi ato ahye ne so obi ne maame se ewiase nso so pa de obi tan wa tan ne adrampo unsu asuo no wa ode ntomago abom kakra nya obi akosam nsuo ma me timi ahwe nyame anim ne bade bankuta ne ayi koko ya ka de se ja abro papa ya ma papa na wu enti papa ya wawu afri mu ni nua ba akuajewa ene ne twetwe nkomo na se o hwe a papa no hu ensem hwomumu so no me ya aka o me ya aka dada o mo ti ado ahoma so dada It's not more ta se papa no ba be kan wo mo no ba kan wo mo so de ne ntoma gwa gbo mu nsum abepa ne bag wonti eni patrimony to see wa kunu say wakoye operation kura wan amotimi e de bankuta ne ya bonaku oh ni patrimony we dia wo mo pelpel ya ma owura no ene na busuafo na we dia mo owrem e wa chimanso ye nyina we so na ye ntonkra ye ba me beko ene gidie nsem mu ensem ado e boboba o cha me kwa me akasa wakasa pa na ye bana yakum na preku wiring and air condition services and a time herbal center if at your time herbal center or the ndomienu abedwa so na duro no Ghana ahaban ya nunu 20 champon ne nenu awdo atwa hu ahye enye de boss no de yadu no batanu mu ana ma ye nhwehwemu ehu de ebetumi atu yade wi yade we kan we wo hwebo a yati we firi we ne de kokan we hu a ebeyi sana enimdifo ma ben ewa haban mu aye ena time herbal center dia fa nimdie kwanso agu konkom kama aba se udi gidie num bia na okoto time herbal mixture wo atridi yade wonum ato aduane nokon aduane nya ode ana honam tayo ya odi anum se aduro bi time herbal mixture bi upepo winsem ubedi adanse esansa no nam pa na sade yade wi amabobo so tie bia ene sade ache bia no etu ase time herbal mixture nso eboa boost immune system no esanso boa mo a mo ya bibi kakra bia ne mani aha obuon mo so odi we ya ne nani aha odi asi kya ne nani aha oyesi ana me pa chew per time herbal mixture na numbi na hwa de wa obedi adanse endo emienu so pe bia to ana pe bia tu a obekọ herbal shops ene pharmacy shops na oni wo makodin sa wo so ana bibiara na wonte ase ana pese obisa de abrumi die a obe fresh 0244 417669 0244 417669 na one time herbal mixture
anytime HH herbal mixture edinsa wo so kai set time no ATIME Nana Preku wiring and air condition services ene ade ba ko aba nese nyame ya dom na oka obi akoma na odini nimde ne na adwen kosua bia eboa no pa eye wiring and air condition services obeje di say air conditioner ba ebu enkofo to yusu na so se problem ba ho a obu no na air condition su na ese nyungun dem wo no mo ebu on ma ebu anemu sabi emu nya hwiam emu ayenya na ese fia bam no sa ne mani na onim se fort we na ba ho a nipa ebetumi asiesie no wo mo ndoso e wo Ghana enhwemu abedan di sa enti ama se air conditioner se ye pe workers ana ye pe repairs no wo mo ho aye den Nana Preku sei o nua ba ma bia wanya 15 years e ko 20 years a fa ne bra obefa ne se ne ba obefa ne se ne wo faase obefa ne se ne nana na wa kire no adwuma nani so sempo o ko school so ye din no pese osua o wa antoyem ne anboankwa so besua omra Nana Preku so be kire no na wa ma no so air condition se de fix no ese ya se de ye no nini na obemana hu bibia enya no nko se wakoto bi na opese o fix problem about the na opese osiesia ofe Nana Preku wiring and air condition services obehwe amawo afi nso se ba ne domestic and industrial wiring engo ho wa bin wom papa wa ye adwuma na che tinimde no wo ho pa to store wodan company bi na opese o wire ofe Nana Preku wiring and air condition services obe wire ne kama amawa mfumso bi ama ho 110 and 220 wiring nini na oye Nana Preku achima benase na owo na afi nso nkran so osanso ewo ho entuba friend keke na one no akasa 0594 568 128 0594 568 128 and 0242 738 404 0242 738 404 na one Nana Preku edinsa woso Jubilee Hospital so say men kan cho say ne day yade bi eda so ayakra bra no wo mte ne temfiri ho mfa ma a doctor fo gina so 24/7 apre nkwade ama ho ana afa so no obu no mu akwada hospital o se me pa me privacy enti private rooms so bi wo ho uko male ward wa behu private rooms se wo ho female ward so saa lab wo ho no mo ya bibia ni e behwehwe odunso mu agya na mu sebe ana umoja mu ni ahwe yade kora etete wo pharmacy wo ho enuro papa na wo mu anti yade bia wo ho aduro wo ho oba fa yafu antenental no ko ho na wonom nhwe kama na ultrasound machine so ya adwuma nti ubehu akwada no ne su ene ne ban ne tebia ode hye yafu ni mo so ye ba se be ma ubehunu enam sa ultrasound machine so afa wa akwada na basasi so awie unwie obi so akrande onya wone ba pe no anu no da bi postnatal care ka ho ye no kwada ni mu duro na didiem ne sififire mu ne mu yare yanketenkete nyina ombe ma wa kwankyere na timi aboa wo theater ho tibibi ewo ho na ese ye operation theater no animu accoutrement nti ye be hwew age wonkwa aye operation surgery no wombe ye ede ama doctor fo nim de pa ewo ho ano chese ba ne surgery so amoye na hyehyew afa counseling unit so ho bibia ni na kire wadwen so u fa bibi mu na eyapomode nsem a konom no nkasa na nya komatoye mu wani ya prunso tatayi mpe eye clinic ewo ho no mu a wo be hwe kama diabetes ni hypertension for so clinic ho nti fiada na pa bi o mo ye nkyerɛkyerɛ ehwe se wadidie ni wadu fam ebekoyiye kanti ho no mu a aduane papa ya apomudin wo mu no mo no nti agya udi bi etiti bi guna twitwa no ntoantoa amene no na kyese ya ahoden kwa unum aduro ne taache a oya yade no hwerem no okwaduo okokra insurance ya adwuma ankrankra de ne aban de nyina metra pomden si achi ba no wa mo beji mpatem ade o mo penom insurance eye adwuma pa we atwa duro mawa se kone koje ewo pharmacy wa wo hwa duro no
now shout we say insurance aye adwuma nya ya nomfo baby a ye busa say wo sika ansa na ye drama doctor kraba tire drama wo busa say wo sika obi a ukra Ghana health insurance ni ye busa kusa question we ya na just ye beku Jubilee Hospital entesa enu nti wo yade akọ na wo mo ensure wo metra kwan wo odan aboabo kwantempo ne so amantra sam so bibia ni afra 0244 575799 0244 575799 and 0241 784 0241 784 afi ye toa anwume no nsia akan kase no so kai say eye fia danti eye Frankie Friday Kasiebo na wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no for wadwen chefa 0533898915 text message and a WhatsApp afi mauli adawro ma yedam live ewo Facebook na odwa wadwen che no afa ho Ahenkan 93.3 FM na eyi yaba kama na odwa wadwen che no aguo no mu yenko enigidie nsemmwan Ghana eba no abakosem a ye kan wo ma ede kasahare kansem rapper a mutumi san nwene nsem to nnwom musician eye Ochiame Kwame na Ochiame Kwame say awade mu nsem ye bebre ono otu owarefo na ono a de wafam de wakom de bebre na ebribi na wo mu di nkomo na eye Twitter ni bi aye fa no Kali J ena na one Ochiame Kwame edinsa woso na ehonum no ko bisa no cheating ho nsensem ewa wade mu mprantwe mu ena Ochiame Kwame eyi na no kire se ono no otuwei se ne yere ekofa na chi ne bema wo fro koda enka no enha no emfa no ho esan so oba na egu no hanim ase osim pempi ya na emani bi ye wo mo se o media mikunu ya radio adwuma mempran radio adwuma mikunu eye koko kwani a wagidin pa mempran koko kwani a wagidin pa nto bia nim no o mikunu yesinitwani mempran yesinitwani mikunu bonnwom oyesei entino mekoye bibisa wiase ni nanim ni nti ebegu nanim ase se Ochiame Kwame ne yere na obi akofa ni wachitu ani kunu so eje ko na ne yere akofa na chi na nadu dankwa kufa na wakofa ni kunu chi na yere akofa na chi enti ora aban bagbin sa na yere su tumi chi tu ane so enti ozi sa ne ma wani nanu sitem penifo bi se no ene ono anan kasa no o ka ma obi ate se ono no sei a wiase ni nanim no Ghana ni na wiase ni nanim no eni madwuma oye no se oye ne yere na akofa na chi ne be ma foforo koda enyo adwen se din a waje eni ni mo nim ni nti o man fo de o msa betenetene no so se ne yere obi akofa no enti ebegu onu nanim ase o si da bi se wo yesa wo oba no wankase na ogu hu anim ase enyo no esansa honam na de koma be ma foforo wiye no eye wa honam enyo no no honam entanim nguase no wa so na eba embo no a ono ti ana ono aware no enyo no so na eba ti Ochiame Kwame eka ekirem na enkyerɛkyerɛ de oye bi pa ye ntie se de Ochiame Kwame kan nsem. Sometimes words in our spirit. Every word has a spirit behind it. It will use the word to say he has cheated on me. It means to say what the mu. And to say what relationship more. We need to learn to be parallel instead of say be attached. Because say we girlfriend and answer we yere kono no obi koda. Udwi ne ho ye pa enya wo na wo na koda. Eti anim guasia. Wakati me yere no me Ochiame Kwame me nyen paketu a okrom ha en wakɔ no obi ni wada. Wa gumani mase. Me yere no na no obi akoda. Ada and if we begin to look at life like data, it gets to a point we separate ourselves from Crawford. Minima papa bi oye madam for neba ekonye me at 16. And I'm saying neba enye me awa warranty. Papa ne mama abodam. They depressed over many years adentia because ordinary ne ho bata ne ba no physically. Na adwene no onim the difference between physical pain and psychological pain. Enti immediately say obeshasie ede wa adwene susu nuoma bi no. Na ensusu ya anase ensunsanso e wo so na e ba so. Enti say ye wo relationship mu a na ye mpese akoma betia. Ye te ye ho bodily, physically. E free ye partners ne ho. Na mum ye connected and not attached. Njeno no osi sade bi ya koka male hwan na nkoba na obehuwe na he na oka
obenwe no complaini obenwe na yesei osisan ne tintin ne tietia ompene toto mpene no a neither boiling or roasting o twempena ana maware a ne papam no eni kwan se mo kabom ana mo tena bom e wo se mo tem huntam ba ko wa ha na ba ko wa ha na mu na mo boa no de a ene uwu a ebia se de ohuni nti wo ye den obekwan eno no afutuo ena ochiame kwame Ghana nyumtuni a wato nwuma chepa sanso ye rapper edin nsem woni na atudwa ochiame kwame no Ebusuana ye konsem fufuro mu a papa ba ko no so ayisini akopiem ewo Nigeria man mu a twasene pa na Ghana ha krasi wa ba ha be twasene sure banka yo sure banka owo enya no nko ba ku bia no oye teacher ni Miss Teacher Ibu o Teacher Ibu na nani enkwalai ewo movie ni mu no ohro wa mo pa no ohro nkwada ewo chese na teacher Ibu Teacher Ibu ham enti Mr. Ibu die ni dia asa de John Okafo papa yenimu no Ghana ha se obi obeka se oni Mr. Ibu no oye Indomie baby no onim ni eko ti Mr. Ibu ne ho abasam na ne ho abasam ne se enanu ukriada video bi ene na me pa ewo Instagram abefo ntenta kan se ne so na Mr. Ibu da yare mpa so ya wosu epa obi a chaw ka kire wiase nyina se omomoa no na wakwa akoda yare mpa so beye na watwemienu dokita se wo betwa ne nan afiri so no nso mpese e betwa ne nan enu nti no yamoa no wiase nyina se ne obi a pa Mr. Ibu asem no momoa no na eja onhwe na se abroche kura de ne bekwa yemfa ne nko se ne be ya ye ntwa ne nan no na Mr. Ibu anyamfie adiosia mienu na wura hosem ene se ne ye enipa na ediamia ho yade de ye o papa ediamia na yentie se ne a oka ne nsem. Hello, my name's John Ikechukwu Okafor, Mr. Ibu. I've been down for so many weeks. All I'm hoping is your prayers and assistance. I've been in the hospital, so as I speak to you, I'm still lying down in the hospital. The good rector on this hospital said the best solution is, in case his new idea didn't work, the best idea is to cut off my leg. Just see me. If they cut off my leg, where will I go to? Where will I go from here? Please. Be on the prayers for me. Talk to God Almighty. I don't want my leg to be cut off. Please. Thank you so much. God bless you. Nipa uti ninkai aya Mr. Okafo John. Mr. Ibu. Ono na ne baba Jasmine Okafo. Ono so di tudwa kirem sampa ne papa yare. Na yade ni mu ode mpase so mpese omde opapa no ekwa brochire so sika ni ho sika dwete kudi laje famiko yi obeko ye kakra ya na ade beko enu nti omo sre wiase na so omo na opapa no se die ote so. At this point, as a family, we want to appeal that people should come to Daddy's aid and rescue. So for the past 2 weeks, Daddy has been very down. We took him to the hospital. Personally, I've been sorting out the bills, thinking it's something I can do alone. Mommy has been at the hospital for like 2 weeks now. The family, we thought it's something we can actually do. We thought we could sort it out on our own and he'll be fine. But he's not getting better. I think we need people that will come together. If possible, fly him abroad so that he can get better treatment. Personally, I'm exhausted. Personally, this is the bill they just gave us from the hospital. We have been the ones sorting. I personally have been the one sorting out this bill. But I'm drained financially. I can't do it alone. Please, I'm calling out for help. Nipa utini kai aye Nigeria sinitweni Mr. John Okafo, Mr. Ibu ne baba Jasmine Okafo. Yen gina Okafo wamo nsemi so na yemfiri onkonsem fufuro mu na yedi simple na ya formanfo adwenkyere ba kumenu a aba me hyase every Facebook live and afi SMS nso aye krado anum si na Facebook live no me hyase emfiri
Shamaba Edna Benya. Osi NPP is decaying against 2024 election. Na so say NPP for Mudi Nchoba as a enyoma ejijaba ewo 2024 election no. Alexander Brako say an ofedua afia ene handsome man kwaku anin kusi. Good evening. Osi mo bodumaden papa. Nyame onim ne kroni ensam am de abasumi anwumre die. Emu da ho na emu oden ede kama. Osi awra wo sem ne wom so be ne den man so asemi ena oka ho asem. Osi nchiasro nkonkoma NPP amanyuku no. Na osi inshallah 2024 wo mu break 18 straight. Incoming MP Achimswedo controller osi ochiano. Hambo Asomdwen Hini Williams e Japan kwetu. O san ba e wa Achimda osi ochiano. Honorable Kojo Ponkroma Ofansa Yerebi osi ochiano. Bulk money incoming MP Achimachianse Kebra kusi ochiano. Orumnyafo Kwame Abuadi aka Oluwoluwa ne DC Honorable Alice Inkum osomu bodwuma pa woni na ochia wo mu Kebra kon ene di we by Solomon Odumsi ohwe live efri Koforidua Facebook no ye dasi Solomon yabua seniority osi ohwe live efri Chebi Presbyterian College osi Ahenkan FM you do all in chasron konkoma ne lovely mother oh yabua one for mami din no amba next time na wa mi oni na what type mama dino aka ho prekon why esuo kwawu inteso osi nyame bua November bosom ne de toso na de Dr. Bomia all the way to Mercy Aqua okay osi nchankoma Mercy Aqua Emmanuel Aqua womna ewo USA we free esuo kwawu inteso enchen na ebae Mami ke papa bi wo sunyane oso sre aban no ene wo make bi ewom ene nsonso ni individuals ni na say ye ni na ye nkambom ne ye mboa emboa ma womo aka adwamu awakoso mu dama ye kobe ho no ye mmoa womo na sesie de adu na no aye den womani atutu agwamu nsem na ye se ka wonanta na aka oto atu nua no na esa ato wonso ntie na ye nkoboa ena odi twa to say it is possible BMW and Odiashin grind. Mami ke papa bi ene di message we free sunyane eba teacher kujo tepa enyina susu. Or see the Speaker of Parliament unimnya for Urban Bagman. Or see you look on silently when minority was accusing the Bank of Ghana governor. Or see he domkumano mo abra domkumano bo Bank of Ghana governor